na ukonfimfi mantemu a NDC amanyoko na titirafo ye wo hono no wo mu nyina keka wo mu ho abom a waye eyensentrefo nhyiemu na wo hwe abato mpasua bi titirani a na o makom ho abom de nsem atodwa wonsem nyina ne se ensatraye ya ba mrahye bedwam ya mpanimfo kire se opanyi eye Haruna onfa na dwumanto na Kasee Ato Forson emfanto aso no ebe ya nka NDC fo nyina nka wo humbom na se agina ye wanyintum na asomdwe emra manyoko ni for wonom eda NDC amanyoko ne fa ewo mfimfini mantamu ano a Professor Richard Kofi Edu edi wonom animu no ede adesere eto empanyinfo a wonom eda domkuma ewo emahye bedwam ano ne titiru ene Haruna Idrisu se aginaye a party nimpanyinfo asie no wonom nyina anyintumu dwemtenafo yi ede to wonom animu se wanye sansesan yi entumu na wansan so enhyebo se wobetai empanyinfo fofora Dr. Kasee Ato Forson edi wonom animu no echi ama watinya ye wonom adwuma yi esanse wonom ewogidie se wonom betumi aboa ama won dwumadie wo mahye bedwamu no akonkan se tumi die eya eba pepre kakra wo mesre emra so se foforo ebeji tumi no na oto aso ebinma abako from time 1992 honorable Ato Forson by member of parliament with the Juma soon Abua Ghana na purpose central region enche bia na yete say NDC mpenifo won crime honorable Johnson said nkete adano what abetu bia say so wo hwe honorable Ato Forson ne mbodi mbo a obo ewo Ghana yan political dispensation mu a na SSA eku a ewo parliament enye dodo ana isua no ana minority no opese oda no na okasa eman Professor Richard Kofi Edu ekato aso se mfimfini mantamu no obotaye pa ene se afimpinu ene adunu nan abato no enko awieye no na wonom atumi age emahye bedwa enkunya no aduonu ewo mfimfini mantamu honomo na omampanyi abato no so wonom adi mu nkunim esenti wonom de waye krado se empanyinfo woda domko ewo mahye bedwa mu ano ya Dr. Kasee Ato Forson eda wonom ano no wobetai wonom achi sebe ya obetumi aye adwuma aboa wonom nyina Imagine say Edu Ato Forson there so. Intimacy say mpenifo we di tumi dan na wonya dwebro. Na won fa wan hoden enye mpenifo nko a parliament e minority in parliament we the way na want Ato Forson echi. Na me nim pa ye ogidu o Ato Forson we me deliver. Ato Forson ne appointment na say bibi odna kudu no. Edin so bebre a papa e bebre central region. Ebe ma agenda 20 seater ye di asie ni say ebeji na yede ama NDC no abe